na mwase sisi de wonya hwe fase kan wo yonko choko ate ho didi fa hodi obi ba odidi e ma na ma bibidi o hire firi ho na se we me kokan se we de enke we de nkanya hwe we evidence we bibia ha akwara we deep on too much ana me fa haige abi kwa me haige na kwa kusi me de haige na kwa kusi sei si yedu ne se koku sisi ya na we pa aso nya Lancaster. Gate no. So bibi aba ha. Okay, e mani nwuram. So obi o kwan se obebie. Amana nwuram eye me wife. And I say me nua. Apart from say nipa me anyway. Lancaster. So wonnim now more dasani bia e dey ewura fia ha. Obechia mama e dey. I am. Tieni America no. Nya wona aba be bu sabusa mensem. Asema America na ruwa wasum. Pasha ruwa wasum berebi. Ruwa wasum. Na wonim na wodi obi beba amoa mani para ede ewurem. Asema America ni tieni ye. E ma obi anye dey enwura fia ha. O ma na so FM so. E dey no o ma na so. Because o ma na so se bia mu bia mu ko bi ene na ma. Mi mu bia enwura mda. Mo bia enwura ha. Apart from uyonku bi na. Alright. Bakoba. Bakoba. Obi enu oba rade. Yeah, each one. Obi na kunu no. And on TikTok. Why? Obo so da figure ya oba yi. Each one. Oba so da funa oba say no. Oba Obi na se ka wo no. Oba TikTok. And I'm to pay. She. Hey, rade. Each one. Yeah. Ana onisa. Aroni sana. I know my baby now. Sadi wenesi. Sadi anybody gukuno. Ani amukuni ewa he. Atafonso mu ara. Nimu. Obi e kan de. Ye. Ai. Kofi. Obi kuna atafonso mu hono ma yan sa no. Kofi mi ni wodi wadan fu yin ko yi. Ese be he. Ukuno no. Obi awo na se kan won ko hono anu wa wuno. Ukuno no H1. H1 o. Stop mane baby. What coming now so? H1 na ko hono Ipa ko dia wona ha. Ha sei. Jesus. Alright. Hey. Amonu. Amonu. Yeah, Amonu. Yes, so be like flower here for you. Be ko wona se kan sei. Sorum. Amonu na wa yesa. Hey. Ibade. What? Information. Hey. Na kata wonya dia na. Sister, where's my control? You can hear you. I never find church. I'm going to hear you. I find church today. Also, with my control. Hey, what is each one? Na okofo. Hey, today I say. Can you put it say?
who ne? It's heavy. Hey, Samson, I'm a car Samson. Samson comes to go to Trima for your fridge. The panka say I would fool. I'll show you don't any more. She can't want to choco. Now, the woman who you mean, and a he move. Make a Lana old. I told you. Jamfu atwahwe wo ha no. Maintain your baby ase. Sese. Edi entina. Obi eku H1 na preko pe wo de video ne kire no me a H1 ye me yonko kura no. Na ntwa nhwe. Na wono oye mimi nua ba wonim H1 wo baby an preko pe no watwa hwe. Ah, onim ni se na so ba fia. Ah, odo. Na wo kwa se wo kwan mo. Enti wono a ono no ba na nsia no. Na H1 ewu a watwa hwe na de na wo a wonim se H1 madam fo wo kura de wo ntwa hwe. Na me kwa hwe esu ni mi ka bia me didi mi ka ba ya do kire wo. Na so wo dan fo no. Wonyi ade na ekoso wo monto. Ade na ekoso wo monto se ne mpana no no. Nye ne mpana no no. Ne mpana no no. Nti me mpana na bibia to nsi ya. No kwa do we kwa do kwa me twa kura hwe kwa mmom mi ho. Ehu ne mpana ni H1. Wow. Wow sese. Adoni. Ela minim. Wonim. Debio. Se ne mpana na. Boni be ni wo. Uni aba se enya bone. Onyo na be wa. Se me nua aba no so onya abofra. Na de ntino ne H1 wo bibiye na wo ntimi mma manim pampan fa meto mani. Ah na what be da. We in a relationship there say we relationship be obi na eye bone. Aha, e bia ono for so be catch osisi ene won kan kire wo. Enka ni ye mu no da bi ni ye mu no wo na me ne wote ha me ye dey. Eye me na me feed you. It is one who be say na wo feel say otu ana mo bi say ya be ka kire me. So on ye me chi. Ye nyina yenim di si wo fi ha sei. Umpe se be ma bia ni be bo onua ba ne so. Ana be me be onua ba ne basabasa. Nti na wo so wonya abotire a wanga sa wo bo no. Nti se no so afole wo da abrantie no. No accept na boni be ni wo. Ah? Boni be ni wo. Boni be ni. Ah. Ni wo ye na wo so ye no. Cause ni emu hye no. Na se mu ko ofrefe na no onua no. Na mama ye se wonya abotire bia na ko ye business meeting bi. Ah, ana so wo mo ye meeting. H1 you know atena ana. Hey. Social media na me hu yo. Anye so obi twam wo no ko chem se message. Se bia page na hu ye no page no woni followers. Ana e trend. Nipa o yes ano ko ni be di papa. Dia bone obi a woni ni mu se on pen ho asem sei. Nice guys it who could pade pa na wonya afiri. No dey so obafia no ye no ho te so on pen ho asem wonim ne wakọ ye obi ama. Fine. Obu on ma hu na appearance for the first time I won't see nipa no wonya papa. But the thing is guy we you good. If you say me na wotsena ya me hu no no. Me nti bibi boni bia mfa no. Nti dia nko a wo de kromfo no kwa wo fa na ade na se bibi kwa nti a. Sei na wo so wo kọ no. Uku obi ba ya sei. Aden. Nti wo ba kire bo. Wo ni ba ko ba kire bo a. Ya be twa oka. Ya ko po be twa oka. Aden na wo so yes a. We nye Yankopon be twa oka asem. We Yankopon be twa oka asem. Wo se de? Je bi say asema wo kan. Wonim obi awu ni wu. Say ye ne hyebro ye ne nkrabio so oni obi na ya ade say kra wasisi obi na nipa na ko a me wo ye madamfo enso say wo ye nsamfo a me nso so say madamfo wa ye bibi nti so wa ye wasisi obi na obi nso afa kwati kwan so no woni na ade ntina wo say dum nipa no ade ne ko hwe kwan pa ache say de osida wo san ache we nipa o posting on TikTok ni onim ni views a wo kura nipa do 2.11 million bia hwe de minimum asem nimpa nkama hwe blogger no ma me na yi afiri ho ade no obi ba wu a wonya obusuani so wutimi post no wo page sa sese na wiase na say 21st century ni wo this time around gise obi ani amo bibi say but the baba to social media because unya asem on social media na be solve problem ama wo pa asem e ho anso na abenya no sa na tie nipa ko yes nyame nhira ne pa na de oku abrantie wa unya be tua ne ka obi abrantie kama say why na nya abrantie we ya won pe anti wo twa ne nkwa so say adan Areho papa baby owo bia no nyame ni bedi odo ka fe na busu afo no na se bo ya
Obi won so agye akantan so sei. Kofi e chose wadanfo. Wo ye wadanfo. Me gina wa me fa ni wo no ho pran kwan me fa so a me kɔ abusuafo na me kɔ akɔmo amuska sɛ ɔmo mfa mfidie ni ade. Wo gina na wo keka kam saa. Odonya botene no na me ka sɛ frɛ abusuafo no so bi o matena ase. Wa dumi nipa ne saa, ni de na wo nim nipa na okunu no. Wo dumi obi de hye. Wadanfo no wo na wo na ye odana. Me ɛyɛ me de. Ɛyɛ me dan ka me sɛ me pɛ kwan me fa so a me kɔ abusuafo no. Because I didn't know you in there. Yeah. Kasi do to sit who was it? Come and say each one. Come and say everything. Yay! Mommy, taxi. Video. Alright. Yeah, na ko choko. Sigara da da horo ma husikana. Sigara yo. Omo hu nipa no de wo no. Ma husikana ai da horo na de wo wa yi no. Omo no de. Wa anwuram, sigara anwuram. I wouldn't see no. Ampa. Aso bi nse bi nemu. Aso bi nsa pipibi. Aso pipibi. Nipa. O makate no. Say Jamfua Kafrawati Atinkabe na to wo with you. Why sing? We dey make fufu am na tonkwan. Onye sin ne de. Na me ye me ntreke sesem pese me ye bibia. No obo me nsa, no wo twe me ho, wo esi. Sese so de me ba ya, me bie mo ana ehim. Bia ni fia. Afidiri be susu ye ni nyina. Na bem ehede ya Gifty be kwa adwuma nya kwa adwuma ade a me pese me ye mre tintin a me nya no fide da me hona no we de wonya hwi de manu boom moi bom ta frisky we am ties in so atwi ne seponko na o she hodo fidi be ba ho anu aye petre ba o jinidi we minua me ma wo bia kwan Amonu me fa minua why no me say David ade wo fia wo yi ni kwa se kwa abonten ebia na obi nti ase ni emi ye ni nyina fe na ni emi na me ye ni nyina eden abem ade mo se ma gro me nika na me ba na me bere ma gina so se jerebe why sa wo nyoma na wo kura wo nya biemu de wayi me amebo obi bu amenyi we bi na asi no ma anya wo sawo nemum ne hu nye na bo puse do ko hospital no ana wo ba no wai sign na me nua ba me wiwa yo kase bo no mpem so me kan
se de wabo akoko mpatwa kro ho ahia ne enso ne nsa anye ne tata na che se ni metumi aye no Gifty kwa adwuma wo ansa no obi fra adwuma beba no okwa adwuma me nkwa adwuma ne bio na makra ne se me hu mfa me na me sha okwa na me siw so fo no pa wie anwumre ano pa wie anwumre kopim so obeba na mapepa ma no na ma no awo man frɛ ma fa ma no pa te se ne emenye hwe no Yedi Amonu ba every hospital ba yi. Mintimi no won kasai. Asa na ho ya na wo. Ti won kasai be ka mi gina ha. Mimi hu onim de mfite bia. Ontimi kasai you. Hey. Doctor say my doctor na kan ye hope for the best. Say obetimi akasa. What's me do moment yasi? Boy na wo na odia sa. Also we the doctor is we the yes spiritual bia say yemu na ahye no. Ah say me ka say we nya spiritual yale. Boy ni wo no na me say da be. Ye nyina ehu say enu ntine ma wo twahwe ye ba to the stand say won kasa di. Won say anu odin. Me last no kan so afole. Afole ma bla no. No all of a sudden na nipa odi ni yetime akoko wo no sekan. Eni mirim. Ha nipa o yes anya me ni nipa di. Ni mirim. Hey. Ina wo de sekan wo yonko na wo ye no ye man hyew. No oji ni dey. Oji ni car na so oji ni phone na oji ni. Na ko ni we pa na obenya. Oji ni car na papers na wo dia. Wodi na wo so. Oh. Into ono na ebusua. Na wo ku obi ba ya sei. Then ne pa afi na matimi mi sinima bi. Owusu Jeep Wrangler quality pa. Oba wo so on tinam. Edi ntan na kwase bia ehun na ye ne fe. Ono ma meka se bia o ma me mfa me na me ho. Obosu no aba dade aba wo no aba beji. Na no to de ye. Kan esi ho. Aha, ene no ke nipa firi se ke bo life yi. Ene nipa firi se ke bia nke to ade bia bi. Che se medwi ho amenti ase. Hey, Amonu de. Ya. Nyambe twie nipa kro ka wo. Ya. Dokun de. Nyambe twie nipa kro ka papa. Ya. Ono so be wu. Mi wo bi sa asema doctor ne kan ye no. Wan kwa adwuma. David. Edi ntine wan kwa adwuma. Na makuma da ho ya won kasa yedi sa anu ya ni enya. Minu nyina de ko so. Eti wo sori ahomachi kukurukuru a wo hye bathroom ho no. A kukurukuru a wo titi nkun ye ho tutu perfume egu ho no. Na akwa we na wo ye wo tutu egu ho aba be gino na ye dey. Aba be di nkomo. Sisia. E na me ni di nkomo se. Asem no ye ko ye doctor na se mo ka che se. Ono an kasa oba recover. Ya, Debbie, waso wodi. Ono wo sia. Wa kasa im se wo nti kasa ho. Ase Amonu condition ni no wo ka je. Na Amonu condition a mi wo fie mehwe nipa no. Eti die nti pa poti at the chema the property nti a wan kwa adu. No, free hospital by nyame na mi dware no. Me na mi dware na ntana order. Wana wudwa no nti enda kupe na wanware no a me ha metima ma na nurama no bibia nti wan kwa adwuma. Aha. Ma kwa adwuma. Ekusise. Wow. Minye sesi mo bi. Aha. Ni amedwuma. Mo. Ama me pe. Aha. Ena me ko. Wa mere ena wudi bi adwuma no. Ma minye se ma. Etu betutu adwuma na se. Ni asem na wo kinya. Dabi sa ne wo ka no nsam na wo ka sa na me wu. Dabi o me kam na. So wona wo sam woni mfifire de bi shop no de fa sa anwoma ne gu mu a enka wo nka sa nsam na wo ka. Ya, ko fa wo bag bes no ko adwuma. Ko fa bag bes no ko adwuma. Ya, ko fa bag bes no ko adwuma. Dabi me nko me sha ba ya me ah. Wo nya dai. Me na se me kuma eda won na o nya yimi na me be wo se me no aduane. So no ne gare no. Me ka cho se ko adwuma no wo gina Lancaster ni maka chem se wo nko. Me say me be so I was say me no aduane no na wo so wo ye ni se ne wo nfa no. Nti wo se me ye. Ya. Ene me ko ni nkasa. Umume, umfa buoma. Ono we nye buase dia, we nye buase. Gate mine anim no. Na wodi manimu twitwi gatem. Na hu se wodi manimu twitwi gatem. Ko ne me ko. Bibi kitwe bia no mana ya asemti. Akofi. Ya, we. Adwuma, mentutu adwuma ase. Me hye adwuma ase na me yesi bia nkoma ma me duru pempen so amane de. Me duru no. Achi ani mui. Wa na wo se na wo nko. Maka kire wo se ko. Fa obuo. Fa yo. Fa obuo ko fa bag. Na besene ko adwuma wati. Ko fa bag besene ko adwuma. E mo ada sa adwuma na me company work na wa nko boso mi yebeto.
Ya. Boy. Ya. Ya hesi. Uchu afa me so akọ. Ya afa me brush your wife. Yo, madam. Nipa ya leader hono ma wo se me hwe no sisi ko adwuma. Be my wife or a bay for na. Me chichira no was and me son no watch chichire. Wo to the be also Owusu nyansa. Ma me kan chiro. Wa be fia ha. E woda na magum me de am otufo bo. To hu se wo ne me eye pe. Me ka chiro. Se nipa kro ma ne ho kwan na abo aka ma wonya kwan de tafre na no. Ezi sama masa akwanya no na na wutimi no me gina odi nkomo kakra. Wo se hu se ebre bi wo na wo ho na me wife kra ba on chen so do be di nkomo a. Wo se hu se da bia ne di wuni good mood ka kire no ne pe ba bi gina. We get ni kwa na aka mu kra na me dey wo yigu na hu se oba ya. No ntina oba afia no ahyase mu no na maka kire se to da bia. Enyi nsem bia na obebi wa no a obeka. You was simple bibia wa no a obeka e de asembe den ebebrewo enti nka ne ye mu na wo di bibi gugu mu the wife free soro oba e okasa ho na madam abrani wo ne yo okasa ho bani wo ne yo wadam fo no no se bre ya na oba fi ha sei me hwede bia wo si kina so na me hwede so na bitu so didi mane ma me bidi na ni pabo ni etwa ewom so wo bia ya o ni fo no ko na wo bia hwan atafo nso mu ana na nyew na wo te ya na wo gira ha wo bubo mu no da bi mu se message na na di free soro bai ana na wife so be kan bi ni ade man fa bibia free soro wa ba me de na me hu ye no na ye sika na da fo mo no ni pakro e fa chi sika na ni pakro de wo wo hwe owu bia ya enye ono nko awu na ya so obi hwere ne nkwa ya obi hwere ne nkwa ya yakopon na bossa me madam funu nko awu na wawu ni tina wo se wo ye de wo ma ne ha onipa bi obewu asase wo isu bia e wo se wo ma ne yo ye sanse wo kra bia ye de ehun bia